Abusua ati say baby I will be I be na wo China memo ajo wo Ghana dia memo ache say wo US mpo afi na dia ache wo na ha ma ache me ma ha ma ache baby I will be a me chaw edoba say adwumade we so enkwahye sam adwumade we so me amede ho cha me edi amje so e ni tekotego na twi dia me no kan hira ho asam me se ebi wato ba hira na so ne ye nkyere se hira ana wa mu kura obi aka che so me hira na akwasidi ama nhira na ba akwanso na oyo e woni ye bia esi ye nhira ho kwan na me ka che so wa no kasa e ya akwasidi di manhira ene mpo oyawdie se oni obi boko shota frɛ na de ho asama hye omu eye nhira si kwan we esi akwan ene ne me be ka ne ye enamfo ene subane enamfo ni subane yes o kyerɛ me wadamfo a me kyerɛ usuban enamfo bi wo ha wo si hyira kwan enamfo bi wo ha sabe abusua nnome wom wona abrabo aye nnome na uno nam wona susu aso su ba oso enti ade ba ko si hyira kwan aye enamfo a woni onam o fa nyonko a ya na wahwe ni nchi o fa nyonko a ya na wahwe ni subane o fa nyonko na wahwe ne kasa mu obi wo kra kasa ade o me so ntimi nya akwadwo hwe adwuma wo beti aye na no kasa eye akwansidie de ma wonhira enti nyonko a ye fa no ebi eye akwansidie ma ye nhira ekuo bo a ye kodom no enipa wo mu no eye akwansidie ma ye nhira enti wo kodom kuo bi a hwe ne yie ene nipa bi wo aso anu wo ko sata fra hwe wo ne yie na wo ye akwansidie de ma wonhira ebiom usuban bi ye fa ne habit ade bi wo ha ya na napa awia na nwumre akoye akwansidie ama abrabo enti ansa na obebibie akire obi se kokua mu sabontene se wo sam bi sa ade am ye besi me nhira kwan na bebie nkwan enti nye se waka bomu a woyo o mi de me kwa asore me bom pa manyame me de betunyo manyame eno ibie kwan yi subani a woda na die ene si nhira kwan nyonko a fa omo ene si nhira kwan onipa bia wo sunsum na ne ana boko jota feso sunsum ni sunsum betima ya consider ama wo nhira ebiom edema da wadwen process fa na ideas nya wuti bia wo uni utimu bia na efri awofo bi ho ena ka bibi kira wo o chechire ni bi ka bibi kira wo empo pani bi ka bibi kira wo a anya wo de na eda o trimu I will never be able to do this what I mean to me yet ehia fo bi ni hia saa na sikafo dis enya sika saa abrabo ayedini o say na abrabo tie say na be kono saa ideas we go wadwe proso no asi enhira kwan me school a manya obi afama adwuma me nya adwuma anyo wuntimi nyo we se obetimi eyeyie na wanya nhira yes I know me wo yi free wadwe proso se nsem a ye kato wadwe proso no ene si wo nhira kwan enye yie ye breo adnio we de mintimi nye si a na ekono ehiafo bi di hia na sikafo ayeye ye de enye yie da wo de san nsem a adwendwen a wodwen eno esi wo nhira kwan tibetimi a ene de ameka kire ono se adwen bi ebo adwen proso no hwe ne yie fato nsem na ade we ni ame dwene hu esi mi nhira kwan ana esi mi nje kwan ma me ntuna ajaja mu na me mpaniom a meka ne mitimu a ebe kenya ame ahye me nkuran na ne bema empo mabrabo ayede na ebiom enamfo anu onam no ya hwe ne yie obu afra wa yenkonkon apetahye ba bu afra wa yenkonkon yenkwawewi obu ani subane esi wonhira kwan obu afra wa yenkosi ba sibra obu yenkodi ahurusem sankrofo we na ese wo hwe mu yie na mpennamfo se ni tekoteko gemigina ha na empo se kwabra sante ene mpo obi ana no kasa da ehye nkuran epejaw mekai eye fiata makro ya ana se fiata makro na ohima diamond se nkrofo we ena se uti ona no nsem edibubura enye woni aye nkonkwa na wona no kasa ebu abam na efum hwe usubane a oda na die na se de tie bia no ebe nhira ma ho
abusua ha na meja wo onyame nhira wo mfie mu mbonte so kɔ na ofie bam ye fra me ni ta kotego woni onyame entina